Meda sere kwa baby. Midi de afia amankwa tamaklo. Na watchi mu nkomo aye die wo Badwan health tips cold and cough. Enti ye twaso safe no abeka yensa enya hwe. Obo akire ko ye Facebook a. Ye sua ne duada na bepem ne no. Oso benya bi ahweti. Endpoint homeopathic clinic na Roma ene odi ya bedua mu ewo Kolebu Teaching Hospital a ye ne Dr. Hilda Boy ADM komoi. Koso amafidie no na ha dog na so ye mo akwaba asa no an ye di wie no na ho no point wo ho pa ntia ne pese ye hwe treatment any complications a ewo mu se koba se akoranya cold obowa na me obata mi yimani ye me hu bibia so mafa ne no ma ebekọ complications be na wo ho inti cold no any cough na nkasa de in pain pee no enwa beko on its own enwa beko asembia ember ye beka say be self limiting so e be about 10 days muhono ebeko na nia etien so ne say omunya cold no any cough na normally nia ebeka say e be more fluids e be equine fruit juices, smoothies, fruits are blending here dear now they more eboa more immunity no e kosho na kakra omo ho atomo e was so more resting so kama sa time no ne papa mu no se bia ya akola okọ school mpo ankama ne ntina fie na onya mre na ne ho entumi entono eto da bia e beka se ma akola no paracetamol paransuo ya yenim na insa paran se bia nti na ye ne ya ana bibia ebeboa ama ne ho atono se mom wo ba wenya cold any coffee se hu se ne ho ayehye 38 degrees e kwa achira bomodia na fa ne ko ayaresabia no nkohu ne doctor esan se bia na complications bi ana akwa anim achen senia common cold and cough no etient no behu se ebeye se obehu ne doctor afa ebia ne homie no wo hwa ensiso ebia ne homie no eye ntemtem ana se ne nkrampan no ebokom ne down ho no ebokom a ye friend chest in drawing eno no sa no bomodian na ehu wo doctor esa se ebia na pneumonia bi ana bibi ya ba befem na se akwala se so no wo hwa na se senia afi no akola no waye no echen obi a wanya cold ne cough keka memfa ne ntina fie na eche se uhu no se oyare pa bomodin na fa no ko ayare sabia na yentumi enhwe ma because ebia na complications foforo aba e de no abe se enkomo no ahase mo ba bu kan allergy allergy ni yawo genetic allergy ana say akora no wa basase so na oya allergic to bibia a bit me man cold okay allergies no obi wo ho a oya allergic to yemfa ne say pollen ana say yemfa ne say infutro no ne niama ne no allergies into no ade a ewo ho impempi no allergies no yemfa ne say yade awo nipa no but onyi no na obehu say ebi a we ne nje ana we ne nje na ebi mo no allergies no betumi ye very be allergic rhinitis obehu se akwala no oposa ne hwene saa oposa ne hwene time bia nso na se ensuo efi ne hwene mu ba but enye se bia ahora se be eye thick gidigidi oye uncomfortable la ye friend say ne hwene fi ensuo ne hwene mu keka no enti eno nso ye a form of allergy this em cold na o se omo ya hia na ye bo omo nsuo no ye hu shada hia sa se wo bebo no ensuonyu ne hia mom no ebia wo hu ne se ne ho ayehye no wo de ma no paracetamol no bi na onum se etoa so a bomodin na fa no bra ayaresabia enkola nso so nye empanimfo o hu se panin de bia ye ka se para na bia fa ba ko ana mienu an nkola de ne age ana ne mfia wadi ene ne mudro ana ne weight no ena etreyen edrododo a wo de mano enti no bomodin na unya sure obehu pharmacist obehu doctor na ya cho asakola ni nyi no paracetamol ibi adodo say na say bibia obetumi di amano bibi nso na ode na kwa ya resabia ya da say ya me Adom a ye ne yenwie kina na yenhwe prevention o say de yakan nyina no kwan be ne be fa so
na ya twen ye ho afri cough and cold tissue ene mofra no endpoint homeopathic clinic na da Roma me di afia amankwa tamaklo